For Premtobre Kasee and Mongra Pomdimu na University of Ghana Medical Center Limited UGMC and 40 Medical Limited Jumakuo aka won ho aboma enei womo ede afidie aba yede eye ehwenom ne ade eye radiology learning center ya wode ebetete apomdin adwumayefo ye se adwumakuo ye bi wo Ghana ha na afia bibreri amantami mu Adom TV pie ho etwoso City of Ghana Medical Center Limited and 40 Medical Limited and I come on Wabumwa. One ade nanos ARC radiology FDA akwo ayaresabia honomo. Chief Executive Officer wo UGMC Dr. Darius Osei kasa wabra wonom ebia wo bechere apomuden adwumayefo ade e wo kwan obefa so ade mfidie ade dwuma no na woda na die se esane se Ghana ene oman ya edi nkan wo ebibiman mu a wanya se mfidie yi bi nti no ebeboa ama apomuden adwumayefo a wonom ewo ebibiman ahodo so aboman mu aba besua kwan ya obefa so adi se afidie adi dwuma ya wakato aso se wono de owogidie ene arehwemu se enam se afidie so ebema sika etumi aba wo manyimu. On say UGMC our 3 sections were clinical, your training and your research. Into way ba can you training na you training health workers. Say machine the first of its kind was Africa, not just Nigeria for Premtobre, Togo for Premtobre, Ivory Coast for Premtobre. When you know ebe have a training. Na so mo ba be training a mfaso ba ko ebenya se yebenya revenue efim nanado ene ye panyini a woda 40 Medical Limited ano ono so da ne di se wono maso ye na ye krado se wodi mfidie yi bi ebekwa yaresabia biara ewo oman mu na woda ne di se afidie enye sika na wode beto na emom se wonom edibesi waso ye honom a wo ye adwuma no na wodi tuaka oh machine ye hwe so ye hu se nkrofo bebre omuni sa sika na mbetimi ato direct into a paper scan say prepay postpaid into we use machine we are na ya send wo bill no na wetua ye ne sa nkrofo bebre betimi anya access and one here wo Ghana because ye hu say the Ghana edin into say hwe nyoma yetimi nyoma yetimi aye